Tede Ohene ka say bre ye ninka so no. Na me ka kire no wone ne nkrofo anya minister mre ye ninka so. Why? Yo, for so amre ye ninka so. Mre ye ninka so. Emre ye ninka so. Ene mo nya tumi nti mo fa nya de mo pe. Dako table no beten. Abusan for me mamu nyina akwaba embra Nyansapo TV so because Nyansapo a no wagye me so sane ne badwemma kwan so ene so yesen die hia ebesua de foforo ye ho aduro amamre ne amane kwan so de yenim yesua de yente da yetie mane kan ye ho e ma yetimi de bo abrabɔ no e ma no eyeye ma mensra wo say subscribe to channel no like share mo bibia nya bi enhwe comment section wo so ye wo de a ana wache wadwen amano aye kama midi ni oba yesu ama ye boa nene menene na gemfi ene tena se adi nkomo se ne woni gye ne ho no saa na Nyansapo yesu ne gye ne ho saa bibia no ene betena se na mpanyin nsem wa kyerɛkyerɛ yen ama yen so yesua de afi panyin ho ama na boa yen mana kwaba yen fa nkomo wo ho bia no enhyehyɛ so ana Wa ya me wa kwaba mejo so ebru bibia boko bo ade na no adaroma yekurukuru mu kakra kurum kakra ntuma yesu efe kama ndasi no ano no na je mfe ne watene nka no ya mana kwa ba wie no yenkonkomo no so nana oba ya ensemu sisi ensemu koso ene nyina so asante man nkoso ne ye di nti eya na ye nige se etena se di bi hu nkomo na eboa yen nyina yenim se ye wura asante man wura ekwa ahomje kwaje na home kakra waba na tena se edi kan na enye yize na nanum asam ye seka nufo no etwa ha anije ba mu awreho so ba mu wona yetu won wona won koma won so koma won na de ene ema ya tena se adi ho komo Sampa sensem ya bikaya encheye ene tena se edi Sampa ho komo bebre na akaye bebre na akere yen fa Sampa sensem ho yehu se de ekoso ne nyefe na tena se a wo kasa yi okam sisupi se de ekoso wo Sampa no amamre kwan so enyefe se de engine ntumu na no yetena so kasa ya gazette no me refi sa brofo ne da de engine ntumu mo ma ne ho me no so se wo ye Ohene edi ni mensem wo Sampa na de ya gina tumu mo ntimi nkokro mo ho ne na mabonten sa fi se okwa regional minister bi atwere krata ama ne se okwa ye ntimi mmo wo ho ban ana asemi the Sampa ekoso wo Sampa yi se bi de wona ye na nakwa bo wondi nkura wo nsemi mu kura regional minister wo bono na fe ye honorable Muntaka interior minister afi Asante regional minister obi a won so mo pictures ne dada nkofo asesa Muntaka kura de yese kura de odane kwamitua Asante kwamitua de second awaba nsem na no edin na uso musen Waya mamenchia na menchia Nyansapo ahefo a omaje bra ho Nyansapo do ma se da bia nso so omo ehwe de edi kan on se Sampa se ya kan ama Ohene ba otena ase on se de ekoso no enye de edi kan Sampa nsem no de be ne kese pa be hye no se de ansem ya ba be duru a entime ntwa entime nyu no nipa enan a me de be hye on de odi kan a ono pa na me de so bo be bo ne kese no Ghana mampanyin John Dramani Mahama Ghana mampanyin do simusen bie ma ahefo beti ase na de otoso biem eye bono regional minister na de otoso biem ye bono friends police commander bono police commander ana interior minister pamie oma ana nsemi gina wo so na mo de kese pa ma oma we nyina sisi ni kese pa no mampanyin a ote akonya so na kire mu Asante fo bu bebi se ahuman omuka na ahuman na se nkyene sa membo a what is happening da
omo se hu ani asenkyene ehunu ni asenkyene hu ani ma so no ka ba wonu ha na oka ho asembone enye hu ani asenkyene eye ehu ani maserekyere ohu ani mu anu wasra kyere ba muntimi nka na maka hu ani asenkyene wa ani asenkyene no wo de na eye ehu ani maserekyere ohu ani ma no wasra kyere o dan ho pe omuna no wamuna wakasa foforo wachi nti ne na mafo so e de bia ba se anisuo Yesu akomam Judas ene ene mafo de ya te sana John President Mahama de sa no tie de suban a woni Asante for de te no so ohia ye mo a ese wo pay asem ohia mo afra Asante mema a ese wo pay otumfo asem ade a waye no ana ama we nyina de ekoso bia onim hu bi amampanyin nim hu bi na wo mampanyin mu a wa ye mampanyin ya wokọ dwabo a ohene a asem we nya kukuam asem ya ka radio TV akovara obi a tibi enti wunnim se akwala no ye gazette no emra kwaso enyi ni ntum but wokọ kọchia akọ na wote no wantimi anka hwe abra ase 24 hour economy project a omo ye ne wo ebono okọ kate sodo no yes ya sa modua ya mo so wona se oye wa frɛ no so no ye ohene amamre ne mra kwan so onye mra nyi ni ntum so oye ohene no okoye na wo ho wa nka hwe okoye nya atwom se ahensem de na ayi amanyofo nka bi mo ka bi made mo ka sie na ka de mbebi san wa so okoye no wa no tiran so we nya atwom no na President Mahama we nya atwom papa san sensem we ko an we nya atwom we nya atwom papa we ne ho se wonim ho hwe hwe Sampa nsem me wia me aba wo hene nsem no so no Sampa nsem no enye ne sha ase o nye nda 2015 anom yes omode ya sa modu asi akonya so okay ana nana sama jafla otoso mienu ene na abusuan se da bi omna akonya ne omode ya ana omode call court ti court akonya ba court akonya abadie no ana yebu ama nana sama jafla abusuan no court no digensi wo mu no mudi kogu e de asem no ko omokoko adi ma samodu ane ne kofo no di nkugo wo court ho lawyer na ogina mu ma samodu ya samodu ya wo se wo ye wo hene no lawyer na ogina mu ma no se wo probia in regional minister na Sampa nsem ya ekoso yi na se wo probia in regional minister ya samodu ya lawyer ana ko yin so ya regional minister regional minister ne gina mu on sabe on no nya regional minister at that time no omudi asem no on gina mu ma ya samodu ya se ne lawyer nti se ni power no ade na che se wonim se o ye ope obi obeboa nti na se wo ye nya atwom no ebeduru ba bi wo hu amanyofo ni bi omba kumase omba manhia omba bi de omba omonko but amanyofo ni bi de omo ye no de amanyofo me na nado say so that is akonya so ahu enka oba manhia ka mebo adoma no ye nkoto bo ye nkoto ke bebo no tutu na se duru ba bi kwa no na central market na ma ne bo no tutu ansa na obi fira akonya so anania ma afro ma na ma no bo no tutu wa hwe ye beduru ba bi amanyafo no wo de wonam kumase ba bi obi anfa ho saa nya atwono munyi manim ni ehu se mo ni manhia nka mo ni Asante nka mo ni Asante ni ye bi se de ji abede na ado abam no so omo ba betena konwa no so omo petumi ne dia omo ti ha no mo sa omo ko bi omo ni se nipa wa Asante mem no se wonya edom ne kakra bi firi ho a so wo de so a utumi de dinkudim NDC enya dom kakra bi firi kumase Asante mem a utumi de dinkudim MPP nya dom ne bebre firi Asante mem a enne borma ne dinkudim enti muhia ya amanyoko akase mi no nyina muhia ye but omo mfa ye ho okay omo mfa Asante ho enye tribalism na meye okay amanyofo na me no omo kasa anya tribalism na meye but akoduru se mu fi se muhia ni a aya mo meye sa hwehwe ni mu na duru se ohini bodwa kwasi de ni ya kwasi de bon so make omo ya omanim ti se de omo dwa Asante a ma no omo ba beguo but mo kwa ne ma se mo ye no mo nye hwe asem ya make obadwen ba na beti ase se enipa oye nipa ekomi abusuan ekomi no na etwema nso we se akonya ne media ba kokora de wa friend ho se wo hene a oye no bone bra se wo hene de ono aso anasem de ba manhia e ma Asante hini di asem no court de no yebua ebunifo o se ba manhia no asem koro na ne sa si se o hene Asante na se ebua ebunifo no ono akwa wo se akora o hene ana wa bosu yi de me pese producer be boa me na ya hwe e video ni bi bra omo ba manhia no ba omo bo nkuro no abranti obegina no kasama ne fe no okran dabi omo de abusuani nya ne ba no obi aba obi yi ni kasamafo yes aha be abranti obekasama ya samo de fe no okran
Ona baka sama nti ade ade ba ya me de pa be ha onfa na yenhwe na ahwefo ne nhwe se anye ye ne ade anoka o ma na de asem ne bae be bo wo nkuro ene bubo wo Police aboame na yenhwe video ni mra sisi asem be ahwefo betin komo ye di asepa yi era chiame era wadama ose ohine ban ena chichire Sampa Mr. Sampa Jafra ono be chichire Sampa ono shine Sampa kuro every ban ena na ye fresh Sampa sikasuku every ban sata na ye ni kuro a ye fresh ni sikasuku ono be chichire ho no ene ye de sa die no jamra hene na de sa asase no ema no enti Sampa na ene sikasuku onte se papa ne be chichiri kuro no na enidi era chame era wadama esanse onye moja no me na na hye nyogo e na chichiri Sampa e no to Sampa sika suku me kansi wani na ne o kan no enye no pre ebi se senyo no ogbo no ono no de Sampa Jafla eni ni nua ba ye modan e ba ye na senyo no ogbo no owu wo jamra wa ma Sampa pra owu wo jamra Yora dama se fantramo ye fra obi sienyo no asitre ne sen Chenyo no de se ne ebetumi aye wo bakan a wo fra ni sie ye wo babema odi kan enti nyono no de wo betumi didi bi aka ho na me de ne minim se chenyo no wa ma Sampa oka jamra ne honsu no wuye era adam esansa onye fantrani mapano sienyo no ekire se awuom no se maame no enya bema no owu ma nko subu ne yam onya bema kane a ofra no sienyo no me kanse woni ene wona wo kan na me mo de me na ankire me sa se wona mo dia me kanse woni se sienyo no o maame e bro se batedi watch abuso dua nyina kawase nyina ena ono akana se mache wo ase na dance na be gyo akana se kro no ara unya ye no afa ka buso dua wo kan ewu de ono dia ba chire se wo na ebi be jai ena wa chira won to so ba no ebi be jai o wo se be ho da na ye no o bo to so be si wo so uja ma to Era wadamo ose nana nyina owo madudu asen me se ema ne ye enai nana nyinda owo ado asra na owo abnanu ena owo ama esima ena owo amakra no ngeye ema nai na ama sima no ena ba wu tiwa ya nana Kofisoro the second ne Mahama era me kasi wende se nana yana ena wu sa di a wobo nyina na me nana nyini ti yosa ya jinige pe mo ahenkra jama ena siri nana nyina ena wu omo na nya ne wakan nana enya no pregda na enya no prenso so da abusia video ni yakohwe aba sima no ha nti afi wo hwe video ide nkoma ye di wo beti ase pa ye nana wo video na aba wi na enko de na ye wure ka ne mo ye wura se emre ye ni nkaso wana no de no obobo obidin ne mo ma wa mbo mudin aha mampanyini Mahama ka ho o ba atwa so ama no ai mampanyini Mahama o ka ho onka hu se bere ye ni nkaso se de odi emfie 9 odi mfie nwotwe ene kakra ya odi kotena ase no odi mfie 9 se mfie miensa na de na oye vice president ene obedi 24th July na Tuesday 2012 ene obeye mampanyini no said amamna na tie ne so mampanyi ati akonya so no wo na bade akire kan na besi na 9 enti obedi be say free July na besi December the sa atoba foforo ene obedi from 2012 2016 na nambe mo ba wi enti onka hu se 2016 na o person say di nkunim na wanya no so ono hu se bere ye ni nkaso onti me ni anto aso ebere ni nkaso no ana ye nia enua ne ti kumase ye nua ne ti kumase Muntaka ye ni na ne free kumase ono ana se
ono de o ya Asanteni Asante moja wo no fi se de bibia ye wo na Asante watena Asante Asante na watena ko school Asante na wa ye ne bibia nto ya Asanteni onabo Muntaka Mubarak ono ye ni free sa emre edi nkaso fo nya atwomfo no oka ho original minister ya oba de se Frank Amoakohene adankwa me fo akonta no no yiri fa adankwa me okay adankwa me fo akonta no eso ko hwe ekwan ya de ko adankwa me chief compound o man ko fo aka ma natin so wonte ne yiri krum adankwa me fo akonta ono so kan ho ana aye bono regional minister onka hu se ebere yini nkaso se de wo hene kan ye no bono regional police commander onka hu se ebere yini nkaso ya sa modua on de emi ana meka ohun se ebere yini nkaso na ajima badu da domahene na ajima badu na ajima badu osagefo ba ko de ya meseme fanka ho o si ade yo no o ka bia untimi nye nti no de me fanka ho o mu nyina nka hu se ebere so de MPP fo e ka kire o ma ntie no ene ebi na ya ohene atu na numutu ya kan se ya mamra ya di buman no enka mampanyini enko nkoto ohene a wonim ontimi ka se wonim se ya asa mo de ngazete no oyawe to hu sanse bebrebe wonte wate se Sampa ye de na ohene gazete no ada ye di ye fe se ye di we call parliament chief justice e call parliament ohene a Santini tu no ma ne koye unim ohene kro na Samba Javla ana Santini etu no so onkosi na nan enti obi anim so odo na ya gazette no enti oba ye no se ye bodwa na ye tenase a ye introduction Abraham mampanyin abetena panyin na abetena se no ohene we na ye ha hene enti ya anya introduction ma na hu se ya sa modua na ye boni din no ohene Santini asoma sa kuro na mu kuro no Santini asoma ohene firi ho no ma na besi na nan e wa mrase bedwafie abra na ye friends chief justice na Samba Jafla na koye na wo se 24 hour economy project a wo kwakoye no sunyan no okoye na abona hemfu behia ya na de ngazeti na wiase nyina Ghana fo nyina anim se ya samu de amra kwan so ya nyi ni ntumo onye wo hene no wakoto na kwachia na ma ne ka asem gu asum ya dwi mu nyamre ndi asum komo o hene a wo nim se ye ngazeti ni nti se wo se chinchira me yo hene ana de amra ene amane kwan so amamra ni amane ene mra Ghana mamra na gina tum no enso wo ho na wakoto de mra wo ye illegal chief we be ka so illegal because mra nyi ni ntum wakwakochia ne sresre wusu unim ya dwumu nyamre ye nye o ma ya dwumu mra nka high court judge entimi nyina bonte se me meku nipa ama ma Condemns ama abrufo ba yi sika be yimi meku nipa se ya dwumu nyamre nka sa judge we nke sa promote no ya dwumu mre ya dwumu nyamre a nka wo hene a mra ama ne kwan hye ona ama mra ama ne kwan ama ne tumi krata sa wo yo hene se wudi hene wi a enu achi na ban tumi krata de ma no ne fen se gazette no ya je watum no de o gazette no se ya dwumu nyamre a nka ono ko ni kroma na regional minister afafo afre na toilet akoma se oba intimi grant security safety fi se enya bambo ma na de emra kwan so wonye wo hene no ya dwumu emre nti ono de emre bia otimi tena eye de ope anya dwumu na emre anyama we no kwa maka no hu se ya dwumu emre tasumu ya dwumu nyemre a enka ye ma sa ansensem mu ka ya ma ya dwumu adin ye critical thinkers ye dwene kwa achiri dwene ye a kan nsem na ekoso Sampa no enka tu atwa itinam ka se mampanyin wo nya atwom papa asem we na mamahu ukogina sunyan ka se ahensem de na ahensem de amanyofo nka ho wo boa omo kan wo achiri sa nya atwom so no beja wo munyai munyi manim fi se obi a woye ni lawyer na ko iso kwa regional minister enyo no na de to na wo boa no so de opa bi obetimi aye ampa so adenti na ono a ye yi ni se ono no oni hene no emra ma ne kwan a ya ma ne tumi krata so na ayo hene wo kurum ha no o krasa me ba me kurum ha so da bi untimi ma sese edi enti na untimi ma na hu video na enkofa ko ne fie so ko ne fie ko ne bedroom nyina omko e wonim semfo omko die picture wo ho a na Samba Jafla nko ade no ma anya ne hwe
one otumfo picture bia omo say no ono picture no otumfo na atwa bia anase de otumfo nko picture anase de ono otumfo na twa omo bubu ni nyina say no ono nko an de oye ono nko an picture de omo nya ne hwe adwene be no omo de koye eno mfa nti omo tirim say Asante no enye ne ye be ya Asante o ye de Asante na nya mfi adu ha asan ko mfi aduanan o ko 300 ko 400 years ye Asante ye twem 300 years enye ne ye be ya Asante ena kwan e fa so ye Asante no enei bibia asesa anka obi agya agimi a ogimi wachiri ka ne tete Asante de omukoso de ye koso ka ne ma asesa nanka na se tutu ne te asate akonya so na no ne Asante sem ne bae eno akwasa abeto wokọ ni bia ba na chia no akwasa abeto na Asante nanka na bresu na sa abre nda so ho eno no akwasa aba sa ba na Asante hini nanka de ye koso ikoso nanso enei no emra makwan enti bibia ye ne mra kwan so enu nti na eje ohene kura tum wi a yesa de mra no ye yo mamra ye de se wo hene nyaatwumfo no ne nyaatwumfo ne hwanimfo no Chieftaincy minister honorable Muhammad Ibrahim ono so kan ono so kan bi na are no ono nsem bi una we Chieftaincy minister yes ahensem okoso because kase ye ngu na ye frefre sa de na ase ngu Chieftaincy ministry no emfa so be na wo so we Chieftaincy minister na sa ahensem ba na munyina makọ one side sese ade na akwa nti se sa modua no ne dom ne hwan ne nyina no omunyina ndisi 40 omochi ndisi 40 ya sa modua chi sa na 70 ndina me se mampanyi wo yenya atwem no wachina kwasiada akwasida na mo ma yes ahensem with conflict of interest bebre kakraka anu akwafa obi ye we friend say obi ye ohene dipa na so ye ohene ne lawyer no na se wo twere krata akoma de wo ye ohene kan ne se mo ma enye de o client nti na wo twere letter koma de meka no ate ase na wo ye lawyer ani regional minister na ya samodia lawyer ni regional minister ena ya samodia de ho kwan se bre bia wote Sampa na se na Sampa ja fa de BBC na wo ba de na wo twere krata akoma nse mema yesi ukwan oba yentimi guarantee security no safety nti mema BBC a ontimi nko ho nipa konifia akububu ho nom na ya che omo tifie ho nom no mom nkran ketwa ye bo mo ya che omo tifie ho no emom na ya jai omo kobubu ho no omo kobubu fie ho na ya jai omo na ya che omo fie ho no omo mte ho na da nkofo abetoa omo no ede ba mamu ne yebunu sa Appiah Mahama nti na Ghana fo no se oba be ya ama ahensia ma nipa abewu sei because ahensia me keka no bia ni nipa wu na eba nti de ekoso yi se ne se nimbia ade na koye ne sunwan no eche se ne nsa wo mu bi na mampanyin so nya sa onya anya atwomsem no onyi nanim se ya asa modu ye ne nipa nti na ogbo ano no anan se nye ya asa modu ne nipa se nka na ndo wa hene pa se yesa akoye ne court of Appiah umesi enu se Prez Mahama nko na okọ Supreme Court yes ya san so e ho na last ufi court of Appiah na akọ Supreme Court High Court was me kunipa. Eno ana me digina so. Mo am me contempt. Say makoka judge asem ti mo me contempt. Masema me gina so ano no. Say High Court judge, me wo video na o say me kunipa. O hini gina bonti say me kunipa. Na say wa kumbida. Kumbida ba da gina bonti aka. Say me kunipa na makodem. Na bu no fa jiji sika de ba yi mi. Asem ni moduru. Antina me ka so o man adwuma emre. Enyo ma yadwuma emra anka suma hene ka National Council of Elders ama mpanyimfo a etuma mpanyinfo anka suma hene kan frɛ ne nkan ho kan frɛ ne nkan ho da kon kan ho bi abede no aka ho o hene ayen gazette no wo obi etuma mpanyinfo o hene ayen gazette de se wo ye yie na wakobi o hene ayen gazette no eye Nana Samba Jafla ne wofa ya efe Nana Kofi so no ya Nana Samba Jafla be di na de ya some de so be di na de no Nana Samba Jafla wofa no ya Sam modua ye na yie e wo Sampa do ma hene kobi court of Appiah judge o hene ayen gazette no wo dwene sei Otun safo se bre yie ma wokọ o hena wonim se yen gazette no wona ye bono regional house of chiefs president Nana Samba Jafla gazette ni wie ni krata ne bidam office bidam register office eti wonim se ya Samodua ne krata bia na ho eche se gazette no
eti we court of appeal judge woni mu mra ohene yen gazette no ukọ na yi so ohene na wokọ se gazette na copy e wo ho e be wa gazette ohene ne the register ho the Bono Regional House of Chiefs register the office e dia dance say ya gazette no eti Bono Regional House of Chiefs asetena okobi fi say oye Sampa okọ in the name of Sampa na obi foforo nsem so me ye ohene wo Sampa me ye me predecessor dem beto no de me owu ya me baaye no me ye na yie nti bra bi na waso antoma agusu say me de yesi me yi na me ko bi woni mra wo de mra ye adwuma court of appeal judge asem ne mu aduro asem na Ghana for me anyuni ko akire o ha adwen pa court of appeal judge wo hena ye gazette no wo ko na wo se wa yie say ohene na mbedi na ade na ohene okọ akura wu ya mbedi na ade na afi na me ye na yie nti bra e ma wo kọ court of appeal judge enti said the Asante ka say emre ni nkaso no enema omo ye ni nyina no omo hwe na Bono regional minister no Bono regional minister President Mahama mi kako bia say obaya reshafa de edi kan anya Bono regional minister ti say ade na ekoso ho no ono na ama ni nyina ekoso ana President Mahama so ono so ya awe onim anko ma sa regional minister we na beko ho ana onim de ekoso se watimi akọ obi pa momode na ne sanka video bi na onti asem na America no se onim pa se eduru se ye mesi kwesi ebo se on ba ba hwehwe ni mu ho kwesi ada ayi kwesi ada be ohene ebetena akonwa so afi apema han kron edi okronkron sa April ana oba I think say na 4th April ana of April no so kira Asante man nyina say o ya Asante hene emfi adio no nson ena wadi wa abanwa no so sikadwa kofi no so nti ade na be ma na pagem fi say o de fra ni mfi adio no enson no nti bo so mu nyina ba na ho bi kaze ma ba kotokoto Asante regional minister Frank Amoakohene mu nyina ba kotokoto said the so omu nyina nya atwemfo nko a na na so say di nti na yewura bo honorable Muntaka di say Muntaka di nti obu say interior minister no eba police sem ene soldier sem ni nyina ani security sem na ni nyina no wona hwe so awoda no ena de ekoso no Asante hena bo ohene bi di say wo na majo atum say wo ohene wo kuro we sei so interior minister wonim ebie mu say Africa Kumasiya na Muntaka de said the ohene kan no on friend na so asim Mugabe but one day o say chairman stable so di say of parliament say oko on tina aso ase onyem na sebejani da bia 2028 ana on be ko prime minister akoyi omo MP foforo minim MP kro ba me campaign bia boa no say omo modi anu mutunyo no kwa na adwene odi tinu aso ase wo because apart from aso ase tan rules na ogu ye no ede bebe no ya na aso ase ana Asante memfa so be na nya free so say oye yenua Asante na waye interior minister dia mfa so na nya free so say asema ba wo de o te say yania ono na gina wo kan ye say on de oya Asante ni bibia ya Asante ye wo no ha wonyini wa ha ohene a wo boa ne pa ma Muntaka ye Muntaka na na skoro man po ohene skoro man po ohene ye boa no pa okọ ekura ne na otweda ye hu no ne de dot ye hu no eyi na de nyanye na so ska dot ye ni de se ye nyansi foforo na be dot ye be ye kan ikase so da no ka se ohini wo ye ni miensa no ye ne dot ye ye di na otweda ana ye dot ye no ti ye dot ye na wi aka se ohini foforo ba na ba be ye ye no ba be ye ye no ni nyina mu bia wansi ho obi onya mfaso firi ba bia se se o ma hofo no so enya mfaso na won so efiri won so enti se ohini mu a oboa o ma ba ye Muntaka na se ne wanya metro nsafe ma ne kwa kura ne na otweda ne dot yi nyina obi ehu ho enti ade a oye no de enti a ohene de ne din ba mu no ade na yekoso no se konsem nya ahensem kwa ntokwa ekon si ba bia interior minister ehun hihye ne bibia enti Muntaka pese o chese wonte se Sampa basabasa ye ho wontumi ka se wonte ni da ho ene nya atwemsem na America no enti we America we kwesiada akweside omu nyina be so omo ho aba be gu honum abese de omo percent hina sem no but omu firi okwa de omu ye bia chese Asante no
omo fire nya hwe no mo hia bibi dia e no mo ba wo de hwese abduru say ye amanyosem omo bo nto campaign time no obia candidate bia beba besra wo ba be chia wo hena be pen nsam nhira amunya wie na munya tumi ni wie a na mo sa di semfo kire no ana be ka ya ji nsensemi aji oboa say mo mi ntwetwe mo man me nananom mo moa ne nyina ye mo ma konfa no chenye ye ba bi o me ye koduru ye no Dr.Amoakohene wona ya Asante regional minister mo ba ye ne sese de no mo ya fa ho eniema e wo ho nyina me mpe ya me ntia amatense eniema ni nyina da so go esei egu ha esei nti ona bo Dr.Amoakohene wo de Asante mem ha ho appointments ayeye mampani Mahama ba wo ye de ntia me so mu di e ho agomo ne yesere kwadan no appointments me mpesua so nyese tribalism na me yo northern region constituency bay and mo MC ana so mo DC Asante ni I stand to corrected obi ni ma onfa to comment section na yen tie se wako offense Appiah West region your region your friends municipal bia na say district bi ho no ma district executive na say municipal executive no ye Asante ni ebi wo hefa by appointment ye wa ha me constituency atwoma ngo beja north constituency ceremony na ye MC wo ceremony na ye MC me appointment e ba Asante region appointment e ba ha sei no die minim oba e ba di MCs ni DCs na Asante regional minister ke ana KM Zuba ofori agyeman Zuba omumienu na mu se position akese wa ha no ma ana okọ ministers no dia minim se brojeja mfi ona ya acting defense minister minim dia ka ho biem ebi ka ho dia ministers no dia bi ka ho a ane dia minim but oba Asante regional mu a appointment e ba DCs ni MCs no oba Asante regional minister ana KM boss Zuba enti Asante region ha no no ye ni akrachefo ya bebrebe mu di NDC echi no brojeja mfi no brojeja mfi nkwa no so oye deputy defense minister oba friends as region na mu a asafoje abrantie bi ne fe no akwasi asafoje otimi kasa na ne ote studio ote air condition mu NDC ntine mfifire sane say wa yenim kofo pa wa ha omo ye NDC adwuma ye no ma na free ha no positions ne ba uhu President Mahama nti Asante fo no mo ye dede wa ha sei no omo de omo je position nye yes positions no was senke come ye ni Asante ha no media aha omo ti ha nim ye ha no ye fan say ye ni enuanu sirifo na ti ha de menya tribalistic na me ye asem but eduru say Asante sem no mu hia mo ade a mo be ha ye ni ma Asante aboa eduru say adidie ba de a no mo yiye fro sa de na firi hefa President Mahama me bisa no enti efiri hefa say ye Asante mem ha na ayete no ye mpesua no ye mensiri na anu fo ni nyina mienu pe ene firi ha adai mi bisa o de banya but mu hia bibia no maduru manhia mu pewe no maduru manhia ukọ manhia fence manhia south no manhia north omo ho no mu nyina kohwe ayifo ko foli krum kohwe ofoli MC kokobusa ko oboasi is no oboasi west kokobusa ko tepa kobusa ko atweme ngo beja ankasa ne kobusa ne ko atweme ngo beja north ne kobusa ko offense south offense north ko offense abofo adai on ti Asante fo na adwene no mutrim adwene wa Asante fo menya tribalism o be se hu se omudi ye ho agro mo fa ye nya hwe no omu hia ye mo ade a na o ma yire o mo ho because Asante hine nkasa asem we se breye ni nkaso odi papa no nana no odi ya opa na kasa ada no ohunu se ese de mu ye nyina no nya atwomsem na mo ye nya atwomsem na mo ye no because se muntimi mu hia bibia na maduru ho na me kasa we kwasi ada ombe de onim ntuma fira akwa no na ayi friends na otumfo odi ni 25 years no ba o me afira ntuma ba ho ye de pin na abubom obi asoma ntuma fira nyese be yegu be yegu onim friend ye de pin ye de fa ha ne de pin abum ye de fa ha ne de pin abum na beti nyina tu se ese ogina ho oti ho pin abubom o hu se pin abubom ntuma nim obi asiro mo ka ka manim se ese mo pɛ asɛm ama
ye nye nipa nyi yimu ni asem na ye yenso ye nuanom na omotena ha nom ye dede man ndisi ba power no omso adwene wo mutirim bebira akọ school nso nya positions ni bia eye me asa branch be boni din no minim se wanya position bi dia mente asafo age ofa atanom ne saa NDC communicators na omo wa Asante region ha no enti omo de debre bia wa ha nyi communication team members na ye different communication team members honorable Esham ona ya Asante region am say organizer na say NDC national organizer nti ono ye ni minister nyi first no ye 2013 14 15 up to 16 no na ye KMA transport coordinator okay this one ya Asante regional organizer okay nti oye this ye nyi kamia ye say manso adubia na ono so de ho no onso free sha area ho this is names is minimum wo ne de menya hu ye ni enkofo no bi mi manso adubia Amanche South manso adubia constituency Honorable Benjamin Mafo ono na mahu se ofiri manso Keniago okay ono kwa hwa woni nwie na ya resafo no enti omomma se bibia si na ye nyina ahensem asi amampanyimfo na omka bia bam no omu nyina akota ba akwachi mo ya amampanyimfo no se sa na de na ye mampanyin support sa modua opa omeka so oboa na mema ne prove che se ye nokre mampanyin Mahama ota ya sa modua chi Buno regional house of chief president wona mo ayina Sampa ka Buno regional house of chief nke ye nta ba akwachi wona ye president nti wona se ohu kwan ba fa so mbeka asem ye nta ba ko nemom ota ya sa modua chi obi a so national council of elder ampan wo mutum ampanyin fo ba ko yi ni free Buno suma hene oro so ta ya sa modua chi Buno regional minister akra de na yi no ne current ne ya sa modua lawyer no enti empanyinfo om ka bi om amanyoko no a anase amamonu amampanyinfo no ya om ka bi asese saa de esi wo Sampa no eja ni nyina no omu nyina ta ba akọ achi ebere na asomdua ba na jemi ene ye twhwe ya so kaka no ene ye won wase de na beba ama de akonya no enye ne de mraje na tumu no obi a mpe na nima de mraje ni ntumu no na school na makọ se mo ya amranimfo ne mo ni mra no adwene be na mo de sua saa de no ana buku mu de enko na efie fafie nyansa toto ho hwe se uye court of appeal judge ya uye Buno regional house of chief president ohene a ye mra kwan so di hene enye ye nyini ntum wo agena tum se oye ohene uye court of appeal judge wo sua ngoma akwa akiri wunima de ya court of appeal judge asem we pa mpanimfo fa kwa adwendwen mo se sa mpanimfo we nyina ma mpanyini a ya to aba yiu ya uye o ma ni nyina ma mpanyini ahemfo mienu ko ukoye de ye se emra kwan so wonye wohene no ono na ukokọchia ne di nkomo kochia ne sem woni mpa se sa ban ma we ono ne se wonye wohene no na wo say di djuma ma Asante ni se tu de ono ade ne siye no se onko parliament no kosi na wabra ye chief justice no na Samba Jafla ne koye ene so koya nso mugine tum enti Sampa kuro no ye nya ma hene mienu ana mienu ade na man page form tikuro ma bra be no mo bone sa no ade be su ban no na sa Asamba na munyam kota ba akwachi a se de ohene ka se abre ye ninka so no dako table no betene atene ne se ebi se sanso dane kosa na o ma be ne akikire no atene se sa na be ye se table ne tene pe na se kodi efa na se muso mu firi aban mu na kodi sa afa no o we no so nya emoa so firi sa afa na ebe de na asundua bakuru no se obi aban ba se ye kamya ye se o man ya etim no hu emranimfo no ene emranimfo ne atemuafo no menka ne atemuafo no obi a wona manyoku obi a wo de Ghana ha obi a wona manyoku judges no obi a wa manyoku a wowom efi de ntia meka sa ne se mampanyi bi aba osema pagya judges we ubekom no NDC ni na sa judge ni NDC ni o mampanyi bi ba o se chief justice mempe no me pa no de mi ankasa me de me pa aba enti judges ni nyina omu nyina se ma won ho ada ho se so ewo awanyakuom pepe ye enye adwuma okrom ha sese pepe enye adwuma omu we ba me die ni enye ayatemuafo no nko ya bambo ni nyina sa police fo ni nyina sa mampanyi bi ba o se IGP we mempe no ma pam no amesesa no aka obi a aka afe
ene bosomi mienu na ne time aso se ontimi nya IGP biem emra no ma kwan se transfer cry transfer na se o less than 4 years yen transfer we mo twade aka no enso so na aka police panyini na aka ne bosomi na aka na afi ne bosomi mienu na se 14 months na the time aso eso ya man panyisi mama 2 years contract obi ani Ghana ha obetima ye IGP biem ntije se won kwa asa to also 2 years IGP Inspector General of Police ne time aso o se masa man fie mienu aka ho Ghana je ye de 2 mini nyina ama no nti wasan se o time na aso no me mpre ma onko the 2 years Mr. Christian Tete Yohonu Inspector General of Police ne time so last year man panyisi wasa man fie mienu aka ho che se ne de no ope nti ndisi ni bi ye bone na se o ka se mo hwe na ma anche na ho na kwa chen ko so pam na kwa akwaji na yi nti na me ka se o man ya adwuma mmere o man bie ni ho a o mo ye critical thinkers dwene kwa akiri a ye be ma aban man panyini na appoint police panyini man panyini na appoint soldier panyini man panyini na appoint atemuafo nyina panyini ye te se teacher fo de ye ranks eduru ho no me se qualify a ye de amount se nipa mienu na se hia mienu na amiensa judicial Ghana Judicial Service na Oman to omunyo mo election omunto aba no munyi ba ko mfirim ete so mo ka kire no say yenti sammera no o say obeye constitutional review ati constitutional review committee constitution dey hin no be review ano dey ma abontin enye ni nyina na be review ye wo constitution ye wo bi a we ni we dey pese dey say wati constitutional review committee committee na wati no constitution emu dey hin ni nyina na be review ana say ebi enti say constitutional review no mate no somo be mo adwuma so mo aye ne an mo ase sa mpanimfo na yi wo na eya mpanimfo na yi wo no oman a we serious bi anye sa ansemfo no ede tin wo se mpanyin na kobo eye IGP bi din se ba be ye na se wo ye den IGP no betimi aka ona de ne ba ye enti oba oman ya adwune kwa akiri pa be na be di sa ansemfo a ye ti Ghana ha ye di se police panyin ma yi no soldier panyin aban na yi no okọ hospitals ne ade nyina aba na appoint wo mo o anti aban bi ba o se obi o ha bi e de na pa ne hia se e se electoral commission aban na yi no abato panyin o heso no na se waka se obi bi de abo na se le be ono so be koso na dwuma ato aso a e de asomdwe be o ma na itim da bi omo di omo ho enti wo ye man panyin na ate so a wo ye bone obetimi aka se mera se badani ye bone obetimi ate no obetimi wo ye bone obetimi de na tum ate si ye ya eti we pa de be pa na be si se NDC MP bi kwa ye bone na ye ka se police ache no de ne kwa court ya jeri no mate nana ha nti de wo kan na me bisa se ne ti Sampa penifo ntimi hwe emasumye ma Sampa ise atwan ya ko se table ne betan ne ansa na anu de wo ye fense President Mahama ane bono regional minister enti ye bo mo nkae so mo mani na ho na de mo ye na etan wo ya man panyimfo man panyini ne regional minister ayi ni nyina wo na wo da no bono mantam ni nyina wo na wo da no bono mantam ni nyina wo na wo da no ne se asemasi na ba ko ba de aso de ko ba ko ba de san eno ase ne se ba ko ba de ko oni wote hompo no ye na de na se ba ko se me de me ba bibia si ayi aba me kuro me ko no ase memma oba mi ntimi mo ho ban ye ntimi nya ho ban bo ma wo na bono regional region ho no security no na da no ona de security na nti oka so ma wo ma untimi fa force ma ba na bi ko se oka se me kire ka ta ebreo ana se me ka che se memma nti die nti na sa de ne ko so ya man panifo ntimi hwe se ade we pepe ye beba wabram do mo na si fom se ya sa modua no emra anyi ni ntum se wo ye ohene me ni asa menta no but emra anyi ni ntum mfa so a o man benya fi school aye ko ye ne amamuo na ye campaign akese ye fa ma momwa na we nkoso ye nto aba ma ye na enye si no nti adwuna ye wode be ne se asemasi kuro ba kum obi ko ho itimi bo ne ho ba obi ba timi ka se itimi mo ne ho ban de emra kwa so de se ye ti ne tum no se ye o ma ye serious a ya sa modua nka ya ti no ase nka ya ti no wonya wo hene nti amamere kwa so ntimi se wo hene ye nti da bia meka National House of Chiefs fa so bia ni so na no what on wano kasa dabi obi ameka hwe National House of Chiefs mo so na ahemfu ni nyina ba yoku mo na mo da no enti mo nti se ya sa modua so wo hene da pakan mu enti se obi abetimi afa ahyehye no so wo hene da pakan ma na ayenka no hwe so se obi anka no hwe enti National House of Chiefs o mo te wo yede me ba ye na na Asante ahemfu no so sa asem si manhia ahemfie
ye ka asem te se dan fa Asante wo na se Asante ni ho a ahemfo ni nyina ayemum Obi ankasa. na obi akasa obi aso be kasa ye Asante ye tete Asante no ye tete Asante no ya ye nananom do mmoja ato ho no mo no ya nkonya na da ho abepem se wo mate so no ti sa de omo ye ana ba ntama hene se na papa mo ye yanka konya na du so ma ba ye bi Asante konti hene konti na edu besi ho na se ye ka asem obi ohene a ni tumi ekuta no ati se wo de ne ne de ne ye pepepe no o ka san se asem fa Asante hene a ba fa wan kwati ato so nsia menti wa no kasa se obi aka asem fa Asante me condemn bi da achemfo bo ache asafo hene ye kokko a kontre ni akom mu na mo hyehye ko mu na mo di kon nanim ti se Asante hene wo ho oni ho na se obi ye mrento asem se ya Mo na mo sole. obi aka na no atum Okay. obi antimi nkasa na ba fa kwa mo ati ato so nan ja ache hene miami kuro mu hene nti se Asante hene ache amefo ni nyina wona da wo mu nyina wona epanyini Asante hene ache ame nyina wona epanyini ai nti se asem ba na wo da ache ame nyina no nti se Asante hene amekasa mu nyina obi aka bia ebebo na obi kan mu ka Asante asem wo ha obi ka Asante asem wo bo no na so tene kuma se ka bia o mbefiri bu na bebo ana ba fa kwa ku na kwa kusu chiame kwa kusu Asante hene ache ame fo no ba ko no chiame kwa kusu se wo gina wo hene no wo kasa utim se be ma na kasa no onim kasa Asante hene nim kwa na atimi gina kasa se ye kasa ma fa Asante ho na se Asante hene ameka bia enti na nanom ti se Asante hene ni ho na se kon ba se ka ne tete kon na ne yekɔ no na se wo hene ni ho a ka ne wo hene ni ho oba ba se di kon ni ma yekɔn na ye ni wo hene o Ene de ahwe betwen no nya ye die te se sa na aye se obi beka dien afa otumfo ho a ahemfo ya atwa ahia nyina e koma e ba ma hemfa na mu hunu aye wo de koda hemfa na tena se kasa be hu de wo ye wo kasa na papa yo be ma wo ko na hemfa tena se na kasa ana wo kwati dwaba bia se na akotia no wa nkwa ha ntoma de obeye wo ahunu se ye eman ne ma na ye na mudi eso mu nkuro mu no ye na mudi ama hene hunu aye obi kasa afa Asante no mu nyina ma ya no mu mute wo na bantama se na papa man kwati odi kan no se ya no ye ya ka Asante na ye bantama no ye bantama ene wa babatu udibi asafa chanfo bo ache ka ye pe wo ma obi ka Asante asema omu gigina ma ni mienu edi kan na ba omu din no mienu edi kan ya bantama ni asafo kontre ni akwam ene de ya de be pa na se Asante bibia ye twen wo hene wa bra duru ba bi na wo hene ni ho na ye ni wo hene so ye kon sa aboso menkono ye ni buroni kon ya aboso menkono na ekon ni gina mu sa oba na di kon nanim oba besia edi kon ni ma ye kon nti ene kuma se ahemfo abremponfo ni aman hene na kuma Asante aman hene ani abremponfo no bibia ye twen Asante hene nko a dade so aba hene mu nyina mo ho asem hene mu nyina mo ka ho bi efense na nebu abasa Asante hene ja ase hene sama hene mu nyina nti se obi ka asem fa Asante hene ho a age se ono a na be yina no ana eno ye de ba de no ene am so mfiri ne ho na won pem mema asem ba no oni ho betima sore ye won kofo nso ho sa ye won kofo ho sa asem ba won twa se Asante hene on se oba be se 10 years na se oni akwala 10 years ko a o ma me no so ntimi nkoso so na emu oba na o 10 years no ono na se ofo so no kon ana se akwala bia be di papa atem akwala bia be 20 years 30 years una ana ne unne boti pen wo be twa se papa na ne akwala no meko e bi na Asante asan ahemfo na ye no akwala foto ho na amaye no abema be se 30 years obeka se tia wo papa mempene no kora na so wo 30 years a mempene no wo twa se papa wo be mia wa no etena ho din aye mum kopem se papa na ba be pia beka se he me na didi matem no na kuma se ahemfo na ye no adai ti ayino magya ni nyina boluman so no ko a na ebu Asante na on se ye kan na mo ye na gya fiase wo de wo kan dodo no ade no so ya hwam na emeka mwana mo beka ye fis ye ncheche de fa Nyansapo ya mamre ni amane ni abakwasem ni ade ya kan na wo kan na course ba wo de pa ma ye nsore hwe ko beba ye ba ko nya ko course ya men kasa na nanom asem de ade ya me ni di wo matemu me se wo mo nsore enu ntina Asante hene de na ka ode maka ne ho no nti ne wono Nyansapo so ya makwan ma woni obi atem de me nya sa akrada enu ntina ode maka mo ho no se mo ni nyina ode mo nyina na chechira Asante no Asante nya sabe nya Asante hene kwa na chechire ye wo ne ahemfo ni nyina na ka bom enom chechira Asante no
enti se obi firi baabi ba wura Asante no mu a na wo kan asem enim fa Asante ho a enti mo omunim no omunim tiro muntimi defend ana obi timi kan abakwasem bi a enim tim se enim ba akokora na mo nyina mo tete wonum wo hia mo hia na ya wo nti se wo kan se ya so obi abeka asem fa Asante hene ho na wo defend ya mo hia wa wa ya ade pa da ba na so beye binyam so ya be mo obaso bi ana so ye tena ase ya ye kasai eye Sampa sensemi o se kasai twan ye ko video bi embra we de na me director wo ho no mu a omutwa bi ene yenya ye kan nso ye wo ebenya o se ne ene no sa nti se kane no ayi se bi obi de be obedi dance ana se say no ene ye wure kasa de ekoso bia omote bibia ye omo video de ko foka se free baby e de ba ni nyina omo hwe bi fo so krokra wo mu no yes omo video ni nyina de da ho ti se nsem bi se ba na se bia ye pe bibi kura ye se awampa asem bi course se ne kan no ye wura ndi anchiare na afa no nyina bo wo nkoro e no gina aso e de ne judgment ba ye na ka video na ba na ka mo be defense video ni nie mo amfo mani hwe bi muntie bi said ko 40 so camera so kasa no na Asante ahenie na mamu na Asante hene wo nchiri se obi abeka asema fa Asante ho obi abeka asema fa no na nya no kure na so so ka fidie si so na so we defend so wa chirechim ama obi ehu se na tie ebi kura de onipa ne kan no oboa ne ho adanse ho no oba be yi akire ohene nka nche obi asem wonye sa ade no onsi obi akwan ana de ne se ne kaminke ya chime de dua ahemfo kura ohene tie si ohene kwan se obi ka bi fa Asante defend ya mo defend ya na kamin se kamin de ka chime dada ka odi kan de no kura na ohene pe se ya be kan asema fa no ye ntwen se wono ana be be ya no ana na wotete wa ye de abremponfo atwa ne ho ahia no mo nim kasa ye bo ahemfi ase na mo hunu aye no mo mfa saa se obi ri ahunu ne ba mo mfa ahia no ne ehu se Asante ye wodom edom no ye nyina ye ka ho bi ene ye dom no ne ye ntwen se asebu besi na no nsensem ye bae de di kan na afeso hene e kan bi se mrantie bi di ka ekọ sunyam dura besim ye gina ama wa ye di ho komo ebo na jamna kan te otoso yensa ye bo na baso. So for the first time, ohene ame say obi aye yon so afre central for semomra. Na asem no kan say netie. Na we say anya ne kure na so ne kure wom. Say netie. Afi na mehu say na jamna kan tenko a ono ko ba ye nche yo. So afi no anya mfie mi nu sese. E nche kura, but we hu say ohene ni ho. Odi na tie jame. Asem bi asi. Nti say me ma amanfo no hu say asem na si ye no say ni netie. Na ba antima hene wo ho kwan say wo ye sa de ni bi. Bi se wo kọ no wo de Asante ja office hene ono de Kumasi ja na na bantima hene nti wo kọ ni ahemfo no de na chija wo mo wo de Kumasi eja bantima na wo de Asante man ja ayi fence na na fence hene na ye wura tena ase no Monday no o tena ase no na nanu mienu obo mu din bakra omo de omko edi esi omo de amane be bo amane nyina bo no se okọ edi esi ye ni omo de amane be bo no na so ka na feso hene kan bi na nka bantima so de atum mo se ani abre but anu anse na bantima hene asemo ahia hu se no hene ni ha ya ofre akosia do dike ko oyi pa ko ke kan sem bi eno na ye ni Asante ne de mo twena bo so ye ni Asante ne de ba odika ko kan se bi na mo twena bo so ye nka se de o kan ne nye ono nsemfo no o kan nti wie efi okura ne nka Kumasi bi o ka Asante hunu ni wie no ana wotena ase ma o mo kan asem no ma achiri ifo be paache ogina mu kan bibia ma atotwae ana na ohene nse ni ho ma chema untumi ne adoato hene enso asem bae eno so o mo se o se wo ye Kumasi governor eno sa asem se kwan afa so na ba ntama hene di sa asem no ebeda ho sa na daachi bia no ye bebo ama natie sa asem no di ase obi ye di asem na se emra me nto aso no se me di adanse bo se me di bidi asem ma me pa adanse what be that was so on dance here. What be that say? If asem no kan me wa dance ni me dance ni aba. Asante hene ni me odi asem na se o dance o so dance o dance de amama kwase ba ye de ni sie. Nti asem ni na ekoso nyina won tibi. O ti baabi. De e kan no ho nyina won tibi se wonim se de nipa na kan na nanu no ye no kra. Ebre se e fra dance ya na ya soma am ya ko fra dance ni na ba. Na obeka de o kan se ni de o kan ne pepe na che se dance no edi mu ne se obeka na ne de onipa no abekan ne bobra de na chese asem no enukure bi anim na se o se adoato hen se me de hen aba o se da me de mi di asem a me pɛ dance o hu asem a ye di a ye pɛ court kra ye dance o nti na nanom ahemfo na Asante na nam Asante man mu ahemfo
nananom amowa ha ye nya iko ni nyina mo Asante hene so se de emu bia ewa akire no ya kwa ye ni abre no mo nso so mo nkokon ni bi mo me ye nyina ye nsom enya Asante hene nko na tete Asante e ono nko da se na nko o mo hene bia ka kuro bia ono na ye ne dia Asante ma ye ne dia na nso so ba bia ohia se we wa ye nyina anya ka bom ane Asante no na bibia ne agya abɔ no so dia no so ne sey akonwa no wo ofiri se wa bre enti wuntimi a na akobɔ wura mane se mi wura wadaro ma me da ase wo hye manimu nya ne so ba bia do no mintimi biem ye nchew ye ohwe na wode ato na wokɔ bi se ye na ahemfu yi ye kan e wasema ohini bitimi kɔtena bo kyemfie me nsɛmfie na ne nkonwa da akra ye mie da wo kyina akwasi da ba ya akwasi de ohini bi wo na ne nkonwa da ye mie oni ho tiegudem jatum ana ne me wo honti osuro se bia na ojasafo ama obi a asem beba enti obi ti abrochi afe fie miensa oguna kwadwa dem da wo ti akona nso ye de da bia wodidi aduane bia koma nananom aduane ne nsa so de untumi kogunsa obi kura tumi ka sem de me sofo me ngunsa ani okwaje akonya ne ye de enti me de masime twa to se nananom mo nsole nya bi anya asem bia ne se Asante hene bia na ya na ye me ya no ana me ye san fato ho oba wanya mfie aduasa wanya mfie aduasa ana abrante wanya mfie aduasa apie free fie ebedidi wo papa atem wa bra wo ho ontimi kora wa bra wo ho ebi kura papa wo dem o tekasa ne de na nso so onye na so obepie na wo so de wanim na nipa ne didi papa atem wa bra wo gina ho no de na sese wo ye asem kuma papa asem wo ya asem sebe makuma se aman hene Asante aman hene ne abrempɔnfo no asem sebe ma wo nana di jamfi nana me na wase me san na wase bio wo wadaje a wanya ede ama ye ne ama ye di enkoma ebusua erimasi e wo hase bebre na jamfi aka igidi sa aba ewo mu no ye befa na totoye no so se na wasi atoto na maye no kwan pa no ye mfa so na asumdwe ntimi ntena oman mu asumdwe ntimi ntena Asante na Asante mfa ne ho ne to mapa emfra medini oba Yesu amayebo mesrew subscribe to channel no like share mo bibia enya bi enhwe comment section wo so ye wo dia e na wa che wodwen ama no aye kama yemfa wusi ya seda sende e be sende ehie adenti ne ebube ne bre ben se ebube e be ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadore sra tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam behin se pin enya nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa wotua ne nsem mojabumo ni hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye ye bi tontonte ye no nsa na ye fa nyansapo aboa ntaka na ma na ye kese na ntakra aboa ne de fanyinam kwatere kwa mada woro ma ntuma ye fe ni din de sein ni din de Obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam ne honhon hia na America sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone be kwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntima nyina ni mu ampata na wo ya